Mama Akwaba, wafre me Ajwa searching Mesrel. Now wa subscribe to my channel. Mia notification bell no so for more news. Ebusuafo. Asma America president aba. Na wa mfesika mesha wonsem. Wa ma wo de emfa ne so wa ma kom kra de. Won wa ma Ghana ayedin. Ewi ase nyina won wa ma na ayedin. Na wo be ku school. Wo ba ma ne bag so a. Wo ne niema ketuo bi a wa wo fi se. Wo de support no na wo to. Na wo de aka ho ama wo ba na kotene school mu. Ene wo school na ebetine fi aha August wo mu mekwan 3 months wo mu tene fi 2.5 months. Hey, na president be na aba why say na no madam fu bi won free or African ni won free Ghana was the mo president na ye no African president bi eni ho na abrochire ha kura no ye ko school ye ko ni free ko books anko for toto muso de amo kasasa media de minim ni se na na do oba ye no ama ohia ni bia ba ko school de minim no no media na na do asma me kan kire ba omia ne se hey enipa free to kwa enye ne nyampetu apenso mi kura mi ogrom abese 22 years ni minim nipa efe nsuo so eba abrochira sabre na menye mai sabre no nyina na yese Ghana edi enti ha pa na ebe ma Ghana aye mre ne nipa eja akwantu ba so ebe ne hefa akwantu eba so ebe ne hefa yeti ekuro mi edidi a yemfa ade ento baby a wo se ede to ayemfa nto obi a pese otena office obi a mpe efumu adwuma obi a mpese obi a pese opepa no ho aha nso si anya ne sa obi ni ne ma o mo to anka obi yesu meka o ne na busua no ano mbe yesa etimi de Ghana no efri tete nyampeto apeso nti school na wo de aba ne de Makachiro mo say Kumawood actors na bibia ne ho aye different na omode bebre NDC party na because hwese obi abehwe obi ba free health SHS ama sabi oni bie ni na no wote fase bon ne batima benya privilege akoprempe ene true a scholarship unyan or UK your doctor na wo begina public camera da also say ye to abama wo ma wo ba aban mu no ye fidi obre ye cars e ma ye twi one selfish interest wo nipa ba ko no because of say wo no ye wo benyanti empempem edaachi eni suade hunu enka fom there be enti omo provoke aka no more me talking about Ashanti, Bono, Infante, Easton. Me pacho matemase. Sa nipa na woti dwomu no. Wasam na wokae no, o meto aba emma nipa no. Na wabeto card watum. Na ne ba no free SHS no sa opportunity na omonya no wobetwam. There be. Enti actress na mode mo were ahye omumu no. Me say mu provoke akanfo no more. Ha aba we anhwe se MPP mu omani ada ho na omotumi like abomu vote manfo beto omo no ho ban yie se woto one ya make sure so what one ye be kind one no sa anhwe me imagine 2016 Akufo-Addo de twen Mahama na be West e be chance I'm betting you people so omutumi abo abaya ye beto ho ban ama obi akokromoti ode koto aba yakan no 11111 1 million vote no aba omia e de be wen ni Mahama na eboboro on se asema asabe akokan won adapa ngrofo atwa no media no so because sabi akani bia nkogina wiem nkoto aba
na aban ne mma mɛtɔ car mfa ma wo ɛmfa ne tires pay money ne tax pay money ɛma wo ne yɛntɔ car mfa wo ntum na ne ba ntena akura se na ne daakye nsɛe ɛnyɛ campaign no waka wo ti ato ho wofi sɛ yɛde tirimudɛ na gye tumi ɛna wonam budɔn woni budɔn aban edi gyata ano ne wofui ambulance koraa akɔtɔ brɛ ɔman yi tontura hunu no wanti mmea mu ho nkonta papa bi ankyerɛ ɔman yi ɛne yɛ wobɛba abɛka akyerɛ sɛ gyata baako watɔ no bɛ billions of dollars asi edu nkati a wote hɔ ɛna wohwɛ no na wo akora de minim sɛ wonyɛ w'adwene sɛ woboa no ma n'awe ne power bia gye sɛ mode no is just a flash mode ne betwa mu kɛkɛ na yɛbɔ no 1 million vote no wie a moasan ahyehyɛ mo party no yie munya no kwan asomdwie mu saa pɛpɛpɛ minim deɛ wobɛtumi ayɛ afei yɛ ne election a ɛtwa to na yɛ mmabunu no nso yɛtwɛn no yɛata me kutuu 20008 na ada no afei anya adwuma o wame mame mansɛntwerɛfoɔ bi abobɔbɔ mo pa deɛ ɔmo ka bi ani hɔ a mmabunu no fa because of free SHS na ɔmo kɔɛ no sɛ yɛmfa manches ɛne ɛnkyene 5 cedi na ada nipa bi mu o kewuo 50 cedis yɛmfa na ada nipa bi nkura no ɔmo hunu ne yɛyɛ because oka kyerɛ ɔmo sɛ Ghana akadompe na true da dompe no free SHS atima firi mu aba ɔmo create nnwuma ahodoɔ ama mabunu no bi anya bi ayɛ yɛsi hospital maako wɔ ha ne akyire ɛwɔ ɔman yi mu eguso baabi yɛwie ebi so eguso factories ahodoɔ na wo MP no bi gye get fan na yɛdi yɛde tɔ dan ahodoɔ ma mmaa kootakyi yɛ ho o woyɛ pataku mfa dwan nwoma nnura ho mɛka nhyerɛ sɛ woyɛ dwantene ti yɛmfa wonyi musuo yɛ ho odwan nwoma no baabi ate o nti yɛ ho pataku nwoma ɛwɔ wo mu wontumi na ada Ghanafoɔ bio ase edu nkatia ba omia ne Samira ɔmo na mu ɔmo yɛ campaign na po nso na yere na mu di ba omia mo ho adanse etim ahodoɔ na mu yewie a ya no wahyɛ ofugu na ani anwan no abɛka kyerɛ sɛ yewia mo send this mɛkyerɛkyerɛ 24-hour economy mu na we serious deɛ Kobusa Yera Mills your former president wanya no baabi ko Kobusa na dehye meka na busuafoɔ ɛwɔ Cape sɛ for the past 12 years your mother she ni wuye no omotimi akɔmɔ omo doctors report ni yɛkyerɛ adekoro eku omo de hye no na wagye akunwa atena so atwɛn omo me se kɔ me kyerɛ okokoro bi te na kɔ Jamestown 2012 yɛkɔ dada omo agege omo details ti yɛde omo bɛkɔ Canada no yesi hɔ biem NDC party na me kyerɛ omo ase no yɛfiri mu ne baa mu fi sa dada o yo yate Mahama ma omo for 3 good years Mahama twia omo bosom miensa akatua ene Mahama kuro ya sɛ ukoya adwuma 2 hours ama na twia woka ama ofoforo so asan bɛyɛ biem 24-hour economy sometimes yana mitimi busa me ho senti are you serious as a country Ghana yes set na ho amankrofo we ya dada let me tell you one thing